Asantemanso TV, yasomo sompa. Times are changing. Ghana mine, Mobusia penny me swansen panam. Canina near Titiamu rim, near Sidan, we are not so much so so Adani Adeswa, and Nedie, Adabov Company, was Santimemu, Abedumye, I'm a dine so bo I am re, and chance I would draw a papa, I would do good dance so mad dine home, ebi to say, long span self lock, IBR, housing standard, Irotals and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, a fay, roofing nerves, Nina, a dine Uniama, Adabov Company, Eddie Abebway, your office Ankasa ewo ehwia overseas junction and na baby adwumakui factory na Ankasa wono eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo bo mo di sanchensi ebegu dan so e de amawo empo se wuni obi a ubetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov Company Limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpimpi Mamu akwaba na mensa famra Asantemanso TV na Sam radio putupru say ye nyina ye num say na otwetwa mu no na ye Asanteman Council na watwi enadwoi ye Kumasi Council na ensema na da ebama so no na nye agora kra na ye nyina ye nim aserbedi akon bosum ya na wa adangumase ya na tise Bantamahene ena hweso nanso no na nye ade se nana ase wohunu bosom no anu nti ensem no Otumfuo se etu sheda emra na Bantamahene edafom yesemra me no kasai ene Kumasi Council ekwa asetena no asem bi epiem na putupuru yabekọ na yakwa homa no so na ye ne ensem twereni a ene okọ ho ekuya paka na yakwa kuti ensem ben ana kotoko hene wodi atudwa na sesi ame no kasai bafo amanko atia wonya ni tire didim ana se asem ben ena epie firi menchef kese mate se enye agoro kra anuti enche kra menim se producer ede ekuya baba homa no so na yene no atwetwe enkomo na ene napo ani behwe Kumasi Council enya agro kra me pa cha Kumasi ahemfo no enya agro obia ebai ebai ya che se enya agro kra na Bantamahene se semna me no kasai sei ena no makosie ena woda obeda ana se woda ona se wohwemfoni na eda so idia na kire se emenchef kasiem me pa chaw ena etwaguo no ya che se enye agoro kra ene na se tu ede baade ena ode beye na danfo bayi ede baade ena ode beye ne bayi se madin kan aka kire se amankwete odin kan no na woni Otumfuo se tu odin kan me pacho woye na danfo pa ni twotwo mucho enu nti emra na Asanteman ana se yede sa dihie ekodenkyira na tise yede na kwakwa fantitiem se de be ya dachi bia wono so atumi aba bedi akonwa no me pacho okọ woni na danfo amankwatia ene ko ekopiem odenkyira ahemfie na se wonim Otumfuo se tu a odin kan no wakodru me denchira himse eya asemo esisi ati na epo bi ekoso pa na tise satam no tise no ogefo no hwan enya nananom ana kwaboa ya kamino kase ebi kurampa nanka Otumfuo se tu odin kan na ebi kurampa nko antumi amedi ade no wosanko amedi ade no so a sa ohwa Asanteman chichire ne pa ne nkabom ne dia ejina Otumfuo se tu odin kan so eti enya nwanwa so Otumfuo osetu otoso mienu enoma na wo ye ni nyina no kire se wonu na akwasa babio enya nwanwa so enu ti no amankwati odin kan no na pobia na ekoso odenkyira ahemfie ye kire se Otumfuo osetu odin kan no enam noma bia no akoye no na kise mpanyifo kura nya no kurampo na sebi ye beyi na frachas fo asase so enu ti oyi na so tire ena ema no chise wotumi edwane ko akwam
okwa kwam ni nyina wane ne koye yati se na danfo brebo pa ofra kwam a that time wo sa ba kwaman wo ba ye nyina wane ne baaye afen so asanteman kabom kuo na sa asanteman kabom sede wobiri konfo anoche Otumfuo se tu odi nkan wode obiri konfo anoche baaye ono so ye na danfo a wode asanteman kan ko baaye na se ba koye sa asanteman so de dom asanteman de dom na kikireye etini nyina no amankwatie wodi nkan mepacha wodi mwatintiman ya kise wokoe pa enti se wo hwe krontire na kise Bantamahene enya de se Otumfuo se tu wonfani ni agoro eno ana didi ma ama wo se tu odi nkan ebo akunwa edima Bantama edima amankwatie wodi nkan woye na danfo na wasaba ye ni chocho mucho efi se emwa ene no ma bi ode bua ni nti na onim sa kunwa na Otumfuo se tu odi nkan eboma amankwatie odi nkan no mepa cho sa kunwa no eya amankwatie ne mamema nko a ana wakwanya se won betumi edi sa kunwa no enu ti ka hu se koba ni sade a na amankwatie ne babia ene amankwatia na wote se wono ankasa wo ho no na Otumfuo enni no so anase woni no ho agorokora amankwatia odi nkan ekọ kura sa enso ana Otumfuo se tu ye odi nkan enso ekọ kura nanso no enam sa odo ni nche no yes kotokwahini bi obebe bia no sa anyonkofan eda so wo ho eno ena didi ma amankwatia otoso nsia ye obaye sa wonim se amankwatia otoso nsia ye frɛ no owusu yi won se Sylvester owusu won se kotokwahene kura de na adwuma ba ko hye ni so ye Kumasi Asante kotokobo oboku no emre bi atwam kurampo no kotokwahene kura de hye ni nsa ye obeye chairman edima Kumasi Asante kotoko etu obedi ade na kyese wote kokko so wonim ni dada nanso no de akeka kone ono ankasa ne bosom bedi akon ya wada nwoma ase no sisi a yehwe na ekira kwan a yehu no na ehefa ana asarbedi akon akwakodie asem no ya woni konsa komame nkɔ saa nene abrewa yipuma kwam eno ti Kumasi council asetena no mepacho ene na ye amankwatia otoso nsia mepacho ne ho nsem na ewo anase ekoye enuti ye ne ekua betwetwe nkomo na wakyere yen se ediabade ene firi kotokofie eba ene Kumasi cancer anase Kumasi asetena no ediaba asem sen ene kwasiye ye ne ankasa nanse nso so wankasa wunim obi owo Kumasi bia no ofa Bantamahene a hu se ampa amankwatia otoso nsia Bantamahene fie no wasi awie ise wotwe ho fe ya se enye agorokora watwe ho ene ahemfie ni de wama na ye fe na sana noma eziti medasi yes enuti enoma ni nyina no sana tie na wo hwe ahemfie a se ne yesi atwi hu na asem debi MP ma na kyese ebe ha dwen pa oba pa teme ka memo ha de oba Asantemanso. Hello Ekuya. Producer bomodien na sa epe Ekuya famam na Ekuya efri ahoma so enti ensam na ekopie ye no won se ene eyade se ote kokoso ekasai wote kokoso ekasai efa amankwatia otoso nsia ho na wodi fra amankwatia wodi nkan enso eho ene ebaaye no wo kire anwonkofa eda amankwatia wodi nkan no ene Otumfuo setu omontem
anu nti no na kyese wo hwe a akwaha na papa aha Otumfuo se tu papa kotokohene aha na papa ne nyina ne se ade pa ha adwen o ya na mpanyimfo bu baby wo se ofase nantini kru wo mia ne kase a wo kam wo mia no so a ekuro ne tu a wanhwa ne akutwa ne nan na sesie na wo se asem no ayedin na Otumfuo se tu twetwe enkomo anasa wo kasa fa ho kakra wo kira amankwachi otoso nsia se ono anka se wonim dada wonim amankwachi odi nkan anyonkofa no ne wo se wonne efiri denkyira ekọ baabi omkodu ya sabe Kumasi enu ti so woye bibi anasa wo dire japade ma no na so wantumi ahwe so ya na kyese wo ya ha adwen so wo ya ha adwen sesesi anonso no se wo fa anase wo ya die bia nso a na kyese woni nadamfo no nso anyonkofa no nso no ya akọ ha adwen enti ansam de Otumfuo se tu eka bi papa wo ka bi kira mankwa atia papa ya otoso nsia wo ka bi kira ne pa se enuoma na ekoso no wono ankasa na ninji na amankwa atia otoso nsia yi Otumfuo se tu wonim ni papa wonim no afisa first na wosusani nyina no wo mususani nyina no woni amankwa atia sabi wonya ne ba bi ko ansa na amankwa atia otoso nsian ebebei wo mu nyina no wonim wo papa afisa no oba fie ho enti ade se wonim wo na akoba ne sei no ha adwen Otumfuo se tu ekasai de fa ho pa ya ti se enye agrokora enti yankwai na ekua bahoma no so dia yanko fa ensem ni firi kotokofi ni ehwe se ni esiko obapa memwa ha mejo so edanko so na mpacha bom ti se ni o oba de na mada Roma ikwekwe mu nkaka ya da na no ase papa wada Roma de se ahwafo nyina enuoma ekwa obi atadin efiti anopa ana wokọ kotokofi boya nkomo fira no pana de bana kopem se de apie mu afiri kotokofi aba no yeni nkomo atiko so mada wasi bebre na machia ye telefone nyina na madomo asesa dan da nyina omo kosto ado mo fide no to Asantemanso TV te obisa ye na ye ba ha anapamu na ye nyina ye nim se na wo chechemu ne ya wada na yenwura ebie asetena de atumu na tese no ya Asantemanso traditional council na Kumasi traditional council na said the ode atu yenim no ye de ose wo ye betanum say anapamu ye ba ye na nim say Kumasi council ne de na ye Otumfuo abrempom aha dodo na eba ahema ne ahemfo no dodo na so eba ahanum say enti ne de ba de na ewa pono so ye wo inspire mienu ewa apono so no ne ye amoma chiase na afa so betem tamosto na chese de ebeto ye nan so anapamu eno no na ye wura fikasi enim na abra na ye wura enya entnase no ye wura no na ye kohun se enkofo ko bi ehye fita na eja ye we Asantemanso hamde me no nyina enim se ye ko asetena ya na ya fade no ye tuntum enti na eso na ka we ama me bo edipin wo mu bisa wo mu se ete na ekoso enne ye ba ye wura enimu a wo mu de omo abohire abofufui na eye wo hene a wote adwamu na ye ne twetwe enkomo ma mete me ho asese ye de ne si eye adwane so no na chese eye patransa kronim ye de ne si adwane so be san e de kire ye wura no eye afimwa eni enti no na chese eye asedamu na omoba ma beda ye wura ase se de na ye wo ho bia wo hwe kan ye eje no tumu ema yetimi de ni si so asese wono na eye patransa dikro na chese omoba hanum se ya na omo nantese eno enti na ema omo efa fita no na enye se bia mandas mina so omo ye ni amo ho sem e de a kire ye nwura se omo nim pefe se wo se ye fa tuntum na omo afa fita e de aba menhya fikesem ha na chese sa na eno so etie
na when na enkwo no mo kwada ase wie ye ka de wo so mo kan nyina amamra ne amane akwan so se de wo se ye deda ye wura ase no bibia awie ye no na de etwasto ye nyina ye nim de ekoso e wa ya santeman mu hanum sei ye wura bosom ho sense ne de keka ho bepre obosom na eye amankwatia na meka me kire Bantamahene Bantamahene enso ne nkofo eba ye nana anim mini se no mia no nyina ye te ye Bantamahene din ne ye twense nke beka se ne de wo de ye wura bosom no e de abre no nanso na enye sa enana etie enti nkofo ekoso aye wura ka abakosem e de ache no e tre ne se na sport den ewo nema bebre ho na asepa ye wura esan eka ye enso ne se no de waye niam ho se bebre ni nyina mu no ode acha no na ye na de ntia ode cha ne ye se opai papa bia ne papa eye no enti abra obeye niam ho se bia no na nani asan koto ne papa anim na ode infomso no acha no wenya nu wenya sa bebre nanso ye wura o kana waka ne sen enti wode ne kwadu ne de wo ho bia ebo no ewie ye no se me no mienu nim se ye de oba manhia fikese ma oba ye de wo so ye wie ye raka wa asem wie a oba pia bonten sasa na te dan koso me pa cha sa pepepe enti de nyina ye twen se waka na asem awie oba pia abonten akọ ye pra e ma ye te ho asese ode ne fom so ache no enti we ne beka ne se go and sin no more go and sin no more ye rase ode ne fom so e de ache no okasem ni nyina awie ye na santre no eto se epia bonten na chese wonsa omo ejina hono ma ono ne be nipa obetwa to obepia bonten omo da no omo kwa omo mudi nanim eba nyina be pie na chese ono na twato na we na tru ne so a wo da ne ho apie ne ewrebusa ne se na wo kwai na ye wura ka se ne se na wonsom ekwe mentwa no se anopa na nkasa na wo koe na hu amankwatia ya otoso nsia anopa na no wo ba no na nanim ne tibia ne bobre ne tesen ada wase bebre me no nyina nim o ya de tene a anka wanim etse o ya de tene anka wanim etse enti anopa no me be hu amankwatia wa hanum se no na o hwe na nim na ma so da nko ye ma ne sa because onim de yenwura eba beka onim de yenwura beka mi da na me kwa me de mi susu ye mu de na me nim se bia eye ne se yenwura ebe paw no ana se bi o be yi ne mu mpabo akora mpo enti no hwe na nim na ye ayam hihye ni mu na na wo ni mu efiri se wonim de eba besi ai free me santini ye ko da sebro se bonso ye a wantimi amai eswatini foi de ne ka ka ho bebre enti bi da na me hu ne se wono de nka wo bai na nyama bebre na woni tirim efisa wo hwe nanim a se de ye minu mienu nyina eni mama nkwatia enti na de wa misi hu no na ye different from se de na o tie dada no na ensem o koso oni tirim ata sa pepe na etie bibia wie pe na ewa ka cha ne se ontene se na wonsom ehe na woko wo de ne fom so e de ache na ontena se na onsom eho na o se menhia fikesi mo bia body so ye na wo mechi ben ko fam so no se ade we ebinsi da eye yenwura opem so nko a ene wo henkase a wo tie adwam a ne hene a wo se na se aye niamo ho sem abamu waka asem ade ache no asan ase ne se won tena se na won som de ekoso wo ene krodua nim nyina won tena se na won som ti no de yenwura de asem wetu na se menhia tikesi me se abrafo enko nwa ha ahema ne ahemfo abrempo bia ye dede ye se ebinsi da oba payan show wodi asadbedi akobosom no wodi bai ene yewura so wodi ache no ana se wo ba no wanfa makra bosom no emedru bosom ne mai bosom ne nyina makra ne yewura so wodi ache no okay bosom na ma ana yewura so wajama na che wodi ache bosom na ma ana yewura so wodi ache no wo hye ne da
Okay. Wasaneda. Ebrepemu no mobete edano. Me pacho wasaneda se wo medase ana wasaneda se wo meyeden. Wada Roma. Wasaneda se one time rebiem. Nanso wode ne mfom so ache no. Ekuya me pacho aha no wada Roma menti ase kakra bomodin na kirekire meni mahwefuo mu. Ye wate kokoso ahye ye wuramanko atia da se one still one no hwehwe aserbedi akobosom no emfamra ana se wahye ne da se we de wanya mfa ama na emom wonsom wonya akire de kura die yewura eka ede akyere ne nyina enese Oh. I have one. Not just and summer a free Kumasi ahimfie eba eno no kotoko hene eho no yabasa akwaku paka wa na say the free ho ba ni nyina no na say en summer akua ade tu dwa nyina ne say ayade say Otumfuo say tu wote kokko so ye kotoko hene ni sam nyina ne say ayade say amankwati a wotoso ensia ayade say asarbedi akobosom no emayo asarbedi akobosom no entumi mai na ni nyina achi no se asarbedi akobosom no waba anasa womaye no wabie ne pono wabie pono ade ama amankwati otoso nsia se obetumi aba abesom se wi ye nyina enim se saade we eba ntem a enka ebia na se ebonsu ayiye na ekoso mampon no ebiana nko betum ababi anase Eswatini His Majesty King Maswati ebianka ba oba ni nyina nko betumi ababi na ni nyina no okay eti mame ne akua nwie na Otumfuo kasa na okan no ya kwa kutie no aba Ekuya. Sadante. Bibi a wo kamiye. Enti me so sanya fan free amankwati a ho ne biemu. Wadama na wo se emra na se tu kasa wie no nanka woko. Ana na se tu se ontena se no wonsom. Yes. Nim say ya panum say de yedi wasem e wo menhye fikese mu dia pie na obepie akọ acha sa be pepe na tie nti odane no say wo kọ no e na yewura e ka che ne say wo de ache no eni amohu se bebre e na waye eni amohu se bebre asetna yedi kan tena ye no bosom no wanfa ama asetna ayedi kan tena ye ayewura de na nsi so say ye nya asetna biem ofum se be da se bro say bonsto aye no any bibia avie no bosom no wanfa ama eno ho sensem ekoye bebre ye nyina ya tv a okasa police for ye say na bosom na fa ha ne de ka ho bebre sabe pepe e na etie nti atete edi kan na de kopem say ye de ya da se bre ye nwie no bosom no wanfa ama hanum sei bosom na ama wada Roma woso odi ache no odi ache ne se still one hwehwe akire mra anase we de mu na ho hwehwe bibia mfa makra ayo wode ache no ni nyina ekwa kowie se da bia ya na wo ka kire no se wo ya bone a eye na me bu nko ekohwe machi abra papa etiase papa bia wo ye me ne niama ogina mu de ye ma asanteman enti no na mankwa etia ekoye a na obu nkonko akwakohwe de ne papa ede ye ma no na wode ache no enti we ne so ode ache no yenwura wa wunim se de yenwura esia ne niema asanteman mu de ye niema se doso we de o se ode ache no enti wasa ache ne da a wonsan emra piem wasa ne da se omra mo abo adwuma papa wapa woni kwakuba mo abo adwuma papa wapa enu nti no wa hwefo ne wasi se oba be hwe bosom no hwe eti o kete ma wo tefo nyina ente no wanza no mba menhia ha
omubehu asetena di kan no aye nrabufu ye ne de bosom na ama nti na me ne wo kasa yi obi abesimi aba abehwe nti se de obo menhia num se ya eye ni je num se e na kire se wo de bosom na ba na o se wo de bosom ne bai asetena di kan no ama eh na asetena ya wo de acheni aba. Oh, okay. I just say amankwati ade asanbedi akobosom na aba ene. Ene or the bosom na ba. Oh, okay. Ese what they are no. Ase aba etikan a efiri ho ama wantimi amada asepre ayiye no. Ene eswatini fo ne pa hanum say no. Sa asepna na ne dikan no. Eno abosom no ama wantimi afa ama na ototo papa so de kire yenwura no. Nanso ene dia make the true we aba na waka ne se wode ne fum so nyina ache no enti wantena se na wonsom na ye rasa di chat so say go and sin no more. Okay. Ekuya medase ene production team na ekoye ni nyina no ahweye ne wum ye twem ye de wa ha ye twem nyame nka mo no fa medru Why should they at mama fa so na minja wo kra na ene menhia he na de ede ma si dan kwa na bi yesi wa hanum sei menhia efa era ho afa edi mo fanchai ekua homa no asan atiko ya chese enye agrokra na setu ya otoso mienu mepachaw o kasa no efutu a wode ma Bantamahene amankwati a watoso ensian mepacho yenkoi na yenkwatie asem pote pa kotokohene eka kire Bantamahene ansana wosa mana konya se wonsom e wokotokofi mepacho yenko ni yenkwatie mra amonya dogi bafo se mankwati odina free akọdọ nchakwa kwom se be ba ye se be bonfu kuko ye ye otomu se be bon tuma ni na akọdọ ko ni oja chewo ko na no be so pe ni se bafo fia na na se wo su mo da bi ni sa te no aye wo sure sa ati so de ba ne ya so a papa se boni no da be ni papa so boy bia mo mi papa ti de bia wo ye bibia na pakai no sa na na ba ti dem e mo papa papa o ti wo bi yes ya mo ti wo woni so watu ana ona sare okwo nko chi ya obetu asu yi ba no wo sei se be e usu no kwa na wo ba se be ya me de ko e so bo ni munyam so do papa ye ma no ti de bia no wo no mo se be so hwe na mo papa na mo no mo su anso no mo ti bude na so de akoma pa na wo hu do papa ye obe boa sante no how they boa sante ne say no rush ban munyam say me fa do kredie akoma pa fa mo ano o ba fo say on pese bibi service ya cheche no ne do nim what it say radio in for so ja channel so say on for just be get over na so what it Bantamahene fa mi do donu ama yin kwa what it you are the minister of bossing o say the fact say why am ba for ọdún mọ̀ká àwọn ìdìnnà àwọn ṣẹ́ wádìí ọ̀nà mìíràn àbúwá ní ìdásí ní akẹ́sí àmà àwọn ọmọ ẹ̀mọ́ bàbá ìdìnnà bá fà tó fà sí dáṣẹ́ bú. ṣé ìyàbá fọ wọn bá gbọ́dá sí ìfànú mìíràn.
de se amankwati autoso nsia ene wotumi e de akopiem e wokotokwahene ahemfie na kotokwahene so wode ache no na emom no de nyina enim no se wabɔ no kokɔ every say enfonso no wose ababa ko mienu miensan nan te se edoso na ni nyina no emre bia ne ho asembeba no na wakai ne papa amankwatia anu nti na bibi wo ho a ontumi enye ne gidigidi saa na emom no wonko na wonko no wankoye boni biu anu nti no saa enti ententem so ana chese de efri Kumasi traditional council asetena no ene de free ho ebaye ni nyina ne se Bantamahene ene Otumfuo se etu asama na kwanya sisi amene wo kase woye Bantamahene ya te se won free na kwanya no so enye nwanwa se na atwi ni dan ho kama fe anoti sa ene etie Asantemanso professional photo studio me bacho se uye yi ana abedinto ana woto ana se ade bia uye bia no se photoshoot me bacho o frem panyifo a mbaba be ya ma kama ayie kura a mo beto ntenche video no so na bibia ye live na chichiri ni benchefo nyina so no atumi ahwe bia je se enya agro botuma frem panyifo 0244961189 0244961189 sanso ana Adabo Steel Complex enso aswe yenso no me pa cho te ope enadoa enchense dan opa tentene ana se ope entientie alozink ene de keka ho nyina bia ne nyina no onsa beka bia te se enye agorokora anu nti me pa cho mopa infensi eho na bo ho macha kwan koi na kwana ko pebi na bibia nso entumi enye kama enso enfamra nyamekasi TV wosi Otumfuo nyamekasi I God bless you Asantemanso messages no edoso pa yabada munyina mase se munya akwanya na afi moniye etinae aha aya Asantemanso TV na meka wo se na wotwe a ebei eye na nata samantemusu me pacho nasi nimpon oda form ye yie no ebekoso e wodansoma last stop etempacho mam wachichi ni benche nyina obi amra no omebua bi penyin nasi meka tasha mami nyame ya adoma na watwe awie ye na empanyifo enhihye ni nyina no mbama no krabia nti obi a emra na ayikase na aba nti bani family the penyin kakra na afi machuman munyina ade atomani munyina no ema munyina so yako papa memfa aseda kese emfa ma me producer manager Morgan aya de papa sanso na Billy Black enso ayade gesom kokuba afi enso ekua parka na efriye enso obia ofidua mo bia enso etumi eboai ema bibia enso etumi eye kama midin di ajankoso mackerel